Wɔ Sanda bosoom no mu da a ɔtɔ do esuon, mekyerɛ 7 January, nna wɔdze Odzikurow a ɔwɔ Esuekyir wɔdze no si do. Esuekyir, ɔyɛ Okunor Anɔna ebusua no nna woeyi ɔhen dze ama Esuekyirman no nyina a ɔyɛ Nana Kojo Abakan a ɔtɔ do enum. Ebusua, dɛm dwumadzi yi kɔ do wɔ Esuekyir hɔn paake kɛse a mbofra wodzi agor wɔ do. Na dwumadzi yi kyerɛ kwan a wɔfa do wɔ amandze kwan do na wɔdze ɔhen si do ma ɔsoa ma ne man na ɔnye ne kurow no. Na ɔyɛ Nana Kojo Abakan a ɔtɔ do enum yi, ɔdze n'ano nsɛm bae bɛgyee tum dɛ sɛ wɔfrɛ no anɔpa o, ewiaber o, enyiber o, ɔno ogyina hɔ dze ma Esuekyirman na Oguaman nyina. Wɔse dɛ, Sɛ wɔfrɛ m' anapa, ewiaber, enyiber, enufa, nsutɔber mu, nsu mu, ɛkan mu, musua mu yie a. Ɔyɛ Tufuhen Kɔbena Mensah no so hyɛɛ dze maa Nana Kodwo Abakan a ɔtɔ do enum. Tufuhen Kɔbena Mensah a meda Asuakyi kurow yi ano, menye menye ɔman nyinaa yesua dɛ Yesua ma ɔwo Nana Abakan a ɔtɔ do enum dɛ sɛ efrɛ hɛn anɔpa o, ewia o, ewimbir o, enufo o, sɛ yɛammba a, yɛto. Etsitsirfo a wɔwɔ Ghana na woetwa Ghana man ho ehyia nyina dze hɔn enyimnyam bataa dwumadzi yi ekyir. Mekyerɛ Owura Charlotte Osei no so bopue hɔ bi. Nna nkorɔfo pii so dze hɔn nkyia na hɔn enyimnyam Nna hɔn sika bɛtɛ ekyir. No hokafo na ɔato ne nsa wɔ hɔ dze akyerɛ dɛ ɔtaa no kun n'ekyir dzendzenndzen. Ebusua mpanyimfo a woetwa esuekyirman no ho ehyia nyinara, wɔbae dze hɔn kyeamepoma ne nyina wɔdze bae dze bataa Nana Kodwo Abakan a ɔtɔ do enum n'ekyir ma dwumadzi ɔyɛɛ prɔmprɔm. Afei, mber no soe dɛ Nana bɛyerɛw n'ano na ɔakyerɛ hɛn dza ɔwɔ dze ma esuekyirman. Ɔhyɛɛ ase no, ɔkãa Esuekyir n'abakɔsɛm, dza ɔyɛe ma Esuekyir ne dzin a nna ɔyɛ da ho bɛdan ndɛ Esuekyir. Kã abakɔsɛm ara yie dze kyerɛ hɛn dɛ ɔyɛ nkaano nkaano hɔn ekyirba na ndɛ yi n'abakan. Ntsi no, yɛdze dwumadzi no nyina dze ba ewiei na mbom twɛn onsii yɛdze bi so yɛdze bɔtoa wo do.